Yo, adofo amoshe ewo Sechere East TV so yamamu nyina akwaba. Efie ensam nko a ene baabi ye gina yi eye ele kokwase de ye frɛ no LADA Primary na ure school dan ya eye KG4 edan na ene butanti a Sechere East TV aba bepiem ewo ha nyina ne se yebese mamuhu enema ekoso ewo mpatamu asei eni nipa bi mu a omode bua ema Sechere East afijase askore ni kuro na akane nyina mpuntuo atimi akoso edan na edan bi a esi ho no mo a na school for nkola na nyanum na no omo na emom no mudi dwuma foforo bi ewom enti ekoba se ehu behia si etimi siesie school dan na ye nkola na omunya baabi tina no omo nso atimi abefa ho ababesua de na no ene ka opani bi a owie LJHS asei a wosa wie LA Primary asei eye LA Kokwase ankane no se de yebodi no yaka chom se eda wei ana school yete ye 1965 ene yete eye LA Kokwase a tete nipa bebre na opani a ene ohun se nkra no ebehia se ombenya baabi atena na otu anamon eye Chief Superintendent William Boateng ono adaroma ana wati ababesiesie dan kama ntuhwe dan ya se de paint ni ade ewo hu ya oba renovate dan no siesie paint ho a mene wo kasa nyina sabre fine ene light nyina ewo mu a enkura ne wom esua de enu nti eye Sechere East TV ye ma adofo hu eniema enipa bi omo ya ankura eye ewo mansini mu ase ede boa ema mpuntuo atimi akoso enwuma sua eye ade a wuyi firi abrabom a enye yie enu nti obi bia opese utumpon ewo asase su bia no etwase onso so oboa ema foforo timi etumpon etie no ana aka opani akoma wonya ye ono nko ani wadwene oman ho wonim se yensom eno ana di mpuntuo eba enti opani ye bebo na baso ye pa eye Chief Superintendent Williams Boateng ono adaroma ana obabesisa da sabram no kasa de we police pani awo Ashanti region nyensu school yi mu ana ofaye wakai ninchi baabi anu ofiri wonim se ye de ya ha na oje ntete eno anya baabi agina ni wure ntimi mfini nchi enu nti watu anamon abesiesie school yi kama a ye ko ne ye wura mu a ye behu se nkola no ewom a ye kwakwa wura edanum na yahwe baabi ankora no wa omusua de na omusoso ani age chese bibia aye kama nti yebo awura hono musisi a na yakwa kwhwe baabi a enkura no nti awon se renovate ni kama atwe nkane ne bibia adi abam chese wo hwa nkane bibia wei aye Chief Superintendent William Boateng a ono ewie aye LA Kokwase ana akana koma nti ha aye KG2A nti yebo awuram hana nkura ni nyina wo mo madam esuade a tese so interesting akola bia wo hase ya nti fine ni nyina no opani ana renovation ni nyina na waso de fine ya bebo no nyina de amankura se be o musuade a fine betimi afom ho nti ye beda opani ase abo no modin ye pa wa anamu a watui se o hwa se nkura ni fully comfortable o monya ba bia tena o musuade ehwu bia en wo fine bo anam kama sie nyina aka se ye we ya edi mpuntuo ebeba Sechere East. Remember your root project as Sechere East TV e kan ho asem ne bi ana akoso e wo ha sei no mamusa akora what is saying hoye your friend saying Fosi now was saying was 7 years who in fear say man brofo no ya omode enti how old are you? I am 6 years. Okay, 6 years. You don't bring ase. Now, also your friend saying. Ella, won't fear saying. My this 6 years. Also, the 6 years. Now, class, man, we class here, class saying. KG2. And then I will catch up papa ya or yeah, then the mammy. Oh, Danasiana. Can we be children, mammy? Me Danasi. Oh, Danasio. And then Yamany day. Inshirano. Okay, I mean Inshirano mo. Why be on a person or Casa beam? Oh, person or Casa. Now, what's your friend saying? Peter Asante. Peter won't fear saying. He 6 years old. Oh, 6 years old. Okay, Peter, then I will catch up a pay or see the mammy. Medanasi. Anna dear. Namishila. Okay, also da opani
Williams Boaten ase osi Nyankopon enhira no onya ne kese pa se ono so ababesi dan edi amom wo so beka sa ho na wo so efra wo sei Pacho Isaba. Okay, Isaba. Isaba comfort on. Okay, Connie, who of you say? Pacho more 5 years. Okay, Connie, dear, now we'll catch Papa, you'll be see Dama Mutimi. Pacho, Namisha mo. Okay, amen. You had a munina, must say. To much your papa no. And I'm over to Ediamo, Madam. Also, I am all fine, bofa, and you be a crab in your 3 year power, dear Nawoka. At your papa, William Boaten, chief superintendent, dear Nawoka, the actual. Ye kan answer Nyankopon nhyira na o man adwuma enkoso se da bribi obenyabi e de abebo yenso amen. Okay, mpacho within Basho mi de Frema Japan. Okay, Frema yadase Nyankopon nhyira no onyo kese enti mu daya ya papa da Roma no renovate no kama e de niam nyina ba mu enti yesre se obi bia awurade ato nsem no nso no onso ekọ sechere east emwa na empuntuo entimi enkoso ewo eye empatamu asei sabre ye beda mo ase na yankọ ne ye papa na mu yankọ ne ye papa na mu twetwe nkomo na ni so ade hunu nti a wode edi sa adwuma we papa ye mo akwa babiem odofo pa na ede na kan wakoma nti a watua be ye keji fuo yi adoye na watua renovate dan atwe nkane a ene fan nyina de abobo mu de ama wo mu we nya se ade a se ne fa na ye ne se ye unim se bra ye ko school no ya sha se na we bi ni ho ti se nyame ya adum na se do development bi a se nkwala no tim sha se yi a na ba bi akwa no betra no nya bi antena bere no timi progress akwa no mu na atoti twa se best se ye bibi man nkwala no o sha additional se na nije na ohun se de o ye no da chi mi pepe be from ba ti ye se de nkwala no so benya nije wo additional because when you talk of progress development be education it's a good education from the beginning. I don't think say can do anything good until yeah sa vision who say was say man kwala no mum sha say ye mai ye nya bi sa anka ya mre ye minu mi nya ya brefa say ye nya beginning sha say say bi anka ya mre nti ye no na koma na ma ehun say etimitim buana ba bi an so sha say no etimi bu man kwala no so timinya that type of education nti just to uplift the spirit of the children. Edi afuto na de ma wo mo so a bia wo mo sem na mo nka wo machi ni ba bia wo mo firi ne sechere east ma wo mo akwantum no mo Ghana ne ba bia nye mpa ebon se nyame aye wadom a se bi watimi anya bia gina de ka behwe achi ba bia nkoso biara okokro bi na konu mekoso se de enimu nipa na kakra na eboa ma sa ne ma nyina nkoso ntimi mpa ebon se obi biara especially sechere east ale kokwasi aka ho obi biara ba bia wo biara wo sharp abonus de nyame de wadu bia no wutimi ye hye nyame ne monyam a nya wo na wo ya fa wo ya manyame nti me bomba esenka obi biara obi no obi so beto ase obetimi abe ekitikiti esikitwa bia nso se wo de ba ko ban de ba ko beka bomo na betu ana ti ba ko no entimi ye bia unless se wo de ba ko beka ho nti se obi de ba ko to na de ba ko ta obi nya mienu obi de ba ko beka na miensa ye ntina mienu ho abi okwabra ti de hia ne se ye nyina be na to bebi nso a na ye nso ye nka kan wo no bi a nso wo ya wo frɛ no hutumi ka se bia se na hatie e de na betumi aboa ye ye nso wo kan bi onipa no beto na komam na atumi aboa because ye nyina ne timi ba ya chikohwe ne ba so bebi na ba ma be hu ye na wo say not passing but I see to say it means we can enchi na kwanji na kohwe ba be sha ase na hwe se sitie yesu etimi bo anto bi biara ba bi biara na enmo modern ase ono so betimi abana chi no behwe na etimi nyina apagya nkoso nya aban kwa dia menu mienu nyina ka bomu na ya aban no ti ne betimi aba bia ma aban so kwani mu no beda nyame ase wo beda sipa na betimi ka boy na we de we de ya dia ma yin nti enye ka ne mu hia dia be ne se o metimi amenti ahweso man ya ne de nyame ne de ma enye ya dia nti dia be bia na ye hye nyame monyam ti nye se me se ba je se betimi ya hye nkwana monyam dia hwe afri mu no enye kai boy and onyamensem ya da sipanya menhia madofo amhwe e we sechere East TV fiesem ko a na motese ne papa Williams Boaten a ono chief superintendent ye de no ebon komofa adoye a baba ye ba bia o she school ase Nyankopon hira no nya ne kese pa se do kan ye nyina ye nsu ne ntime mu a ye kona de aka ne de akwakoto aso e de amamu
sɛ wo pɛ nsɛm ahodoɔ atie a ɛfa Sekyerɛ East ɛyɛ Sekyerɛ pie mansini mu paade a ɛne ɛhwɛ Sekyerɛ East TV ɛwɔ YouTube ɛne Facebook sɛ ɛyɛ amanyɔsɛm sɛ ɛyɛ sikasɛm sɛ ɛyɛ amammerɛ economic issues anaasɛ ɛyɛ nsɛm a ɛsisisi ɛyɛ social news a ne nyinaa no hwɛ Sekyerɛ East TV ɛwɔ YouTube ɛne Facebook ɔde nsɛm ahodoɔ nyinaa ɛbɛbrɛw wɔ sɛ woama no ne sɛ wɔ Ghana baabi a wɔ biara Sekyerɛ East nsɛm nyinaa no wɔde bɛda wo Sekyerɛ East TV papapa efie nsɛm nko a